to no more another. Oh, ye can see. Oh, no, no, he near crunch and we are singing. Oh, no, good. Oh, no, good. Ah, yeah. Oh, ye can see. Oh, ye can see. Ah, Obiata Wanyamia. Oh, no, good. Oh, no, good. To me, blue to me in our soul. And I do ya my most shrouding. I won't kuto. Or you won't kuto. And I do ya the Asadama Unyamia, what's yassi. And the Yam shall come with thee. What I think, Kunmama ye. Yakase shroud. I yawa cassie. Yaton tum. A page out showing Krunkun and Munyamanaji. I want to say for you. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ancient cancer for Radity, another so. Yes, Lord. Another Radiama who can enumerate your Tiasia near Kansas Sedan Kennedy. Amen. Sister Comfort Radisha and one York here. Amen. Baby, I would hear any free no, another Yachia with Ceder our so. Yamawajo, Amawaha, Esam watching. Baby, I will be a. Now a brave dear, a bra. Yebetie onyankopon emo adanse na trosem no eka no eye Luka sempa etidun so chichemudu ba akoba Bible si Yesu Kristo twamako akura bi ase no ohun akwatafo dusu ogirejira ho na omotia mu friends owura hunyamobọ na mpa ohun omobọ ma adoye sonso na obompa ye ma ono ka chonso onfo mo nkwakire osofo panyini ekwan so omokọ no e na omuhu se omuhu afi na ba ko san bai e dia yeye ni animonyam ma Awurade na oda Yesu na ase na we say ampa Israel mu mpo no me hu gidi ati sei da na obusa ne say uni omo akwatafo nko na na omo ebon freme no omo wo hene eche so onyankopon hwe ya seda manyu onipa boni ayefo se onyankopon ye bibe ma wafa na seda man enu ti ya papa Bishop Albert Sackey Kwapong oso ne de onfa wonyame aseda nida da bia de Awurade nyankopon be ye yemfa ni monyam ema no hallelujah amen tenanumrei etoda bu a ye ba fidie isu a no oma ebi mu oma ni abom paye etie ye no afre wa adanse Awurade nam ne basa so ama omanya na enai so na etoda nso a wo se yenko asori dem ne wona etu anamo eba be hu no na ona ebobo mu bom paye e wo Ceder worship center atwoma koforidia eyesunya akwan so wotra bu akwa asafo no eho na wo onso abaaye ebibe hu no wa council te said na yawoi ye council dom atwi begu dem anya asem ketewa ebi wonso omne yabobọ mpaye eye fiada nopa no nkono na empaibo na asase omo bo anan baaye nso no de Awurade nam ne tumi so ayama womo eno nso no toda no am yakotie bi na nwumre die onyame oye nsenkyere ni nyankopon na ne tumi buru tumi nyina so no de onam na ko abasa so etoda bi wo ha de ohyeye na onyankopon ama na bam etoda bi wo de okaye na Awurade ama na wie peye etoda bi wo de okire obi se onye no nipa ne kwa ye no na adanse apie na yeba Ceder wa iso ebisa se hene fa na ye gyanom enyankopon ho ebi mu doubt nyame tumi ebi si nyame ntimi sa cancer yade ebi si nyame ntimi made na bra ba atofo mu mpagya ebi si wontimi made dan fichire mafie na anwumre here is a proof se wonyame da so tiase a wa ye adwuma yenko na yenko hwe adanse ni bi stay tuned and yentna baby bia wo bia na wo beti nyame ba se nyame nhira ye Awurade ayama ye nua ban so aye hoho wonsi dem hada na enada di Awurade aye ntini wo ha o se free Ceder
ɛyɛ Ceder hour ba Sompa TV so no ɔno deɛ abɛdom no hallelujah ɔso ɔne yɛ bɔ mpaeɛ na ɔmaame na introduce Ceder hour ma no sɛ ɛyɛ for TV no to Sompa TV na ɛbɔ no nkono ekosi nondu a ɔsɔfo bi ba saa sɔfo no nyame tumi wɔ no so paa ababaawa yi sɛ ɔde ne TV to hɔ ɔde to hɔ na bishop say obi bi a woyale anaa wo problem ɛbrɛ asɛm no kɔ so ne yɛwie a nsuo ti TV no ho yɛbɔbɔ mpaeɛ agu so na wo nso wanom na deɛ ɛsɛ ɔde yɛ bi a wode ayɛ ɔsɛ hwaa na ɔno nso yɛ bi na ɔyare adeɛ bi abɛda ne yam 7 years ɔsɛ more than 7 years ɛna ade na abɛda ne yam adɔfoɔ wakɔ hospital a doctor ka kyɛn sɛ ɔbɛyɛ no operation ɔsɛ in fact na mu nsɛm dɔɔso nti ɔyɛ sɛ ɔbɛboaboa no ho nso na suro paa deɛ osuro so ɔbɛkɔ akɔyɛ operation no na ɔsɛ enum na ɔbɛhyia a Ceder hour ɛyɛ papa yɛ so ɔmfa nsuo nsi TV no so no ɔde bi si so na enum na anadwo no ɔnom nsuo no adɔfo nom adeɛ kyeeyɛ ɔsɛ ne yɛfunu kan no anadwo no ahomakye no na ɛbrɛ a ɔyɛ sɛ ɔkɔgya ne nan no amanwasɛm de sɛ ɔkɔtena wɔtakuro yi so a adeɛ firi ne yam ba yɛ sɛbi ɛmɛ nwi a yɛde bɔ tire tentene bɛyɛ sesei ɛna apia firi ne yam ɔsɛ ade tuntuntum ɛna da adeɛ yi mu owu nea ɔnyɛ ne yam hyehyɛ no ɛna ɔfa torch ɔde hwɛɛ ɔde ne phone hwɛɛ bishop ɔde ne phone hwɛɛ a ɔnkɔhwɛ a ɛmɛ nwi ɛna afiri ne yam atɔ toilet yi mu papa wɔsɛ from there owu pensi pia ne yafuna yɛ ne ya ɛmi yɛ de ne kɔ hospital ɛyɛ dɛn ne ho atɔ na ɛso ɔba no ɔde nyame ase daba ɔhyɛ nyame yɛ ne mo nyam deɛ ɔbɔ ne nsɛm no yesu so bɛyɛ anwanwa adwuma sɛ yɛ ama wo yesu nko a na ɛtumi yɛ anwanwa adwuma sɛ yɛ o yɛnum bi na abɛtɔ nipa bi nipadua mu a wako a ɛnkɔ a ɛkum bi kɔ asama ado no nso yɛ nua baa yi deɛ Awurade Nyankopɔn ayɛ n'adom na ɔnam Ceder hour mpaebɔ no so Ceder hour Nyankopɔn nsɛm a yɛka no so na Awurade de asoɛ na wo nso a wohwɛ me a wo so wotie me a mehyɛ saa yaresa tumi ne ɔteɛ no bi sɛ wo so ɛntɔ wo so deɛ ɔbɔ ne nsɛm ma Awurade no Awurade so bɛyɛ wo de ama wo amen Awurade ase amen was and now or how near man ye be at our son, riding you free was so said you watch him. Amen. Amen. Ceder for Christ. The battle, Miss Sonia, my better know my bush when they say. Me, mamma, war me, papa, the mammy in the bar room. Me, and only the only problem. Na, any a woo, may see a handle. Me, bra penny or quabruch by or snabaco or airport, none you woo ye. And now we jackro. Was not a worry be him never banner say. Mrs. I would make you 5 and will cool ye. Miss me ba penny. One tire pemu 5 for and I will cool ye. And gray, you make you say, almost mammy. One you my 5 and will cool ye. Nanona, a damn hayan, a jaff friend, some cram a many in a near dear Adibia Tiam on papa fee. And I just Maya Quantra, a ball home pie. And watch it, me bow or toss me a new or boredom. Near one time so a boredom. The old did your own time at so boredom. And I know so a hair and a job on pie, what you tell my mammy. Now, Mr. Dear Damable Simon. And you see the ha can a man in our bodamo. To be P. Hannah. The ditch of a board damning a radiator of my friend. Family. And so, every orchard honor, your friends like service of Obegina and Chidemo, and so no, me fear or Mobushim. Once all can one Chidemo, so Chidemo said, fun, any problem, no more your war moments, ya, dear. Fire on the mountains. And your sir, oh, Yakofo me shano and then there's so far better more thing. I met him your construction at Juma, met him Marco Boa Bucra with Dumaco Subimo, met him Marcos one Nuyat second of fortune maybe, and your cigar to be a breme and my day. Now say the other so swar.
You kun so a o mani nyina ba bo asesa enti ye mo bebere de any line na amafo di so na free sa line no o mo ni problem ye mo bebere ye problem line no so te wo say ye nya nipa ye bre ye ho ase ye ma nipa boa ye ti me akura me bu no so me nya me dwumenti e na nya me yi me free sa pam no mo enti no se ma mo anya me dwuma na ka ka kwantu ka ma nya bebre so me dwene ho se en sasa me pe me nkwa me yiedi cause nya me ne hu me mobo bon samarade enti en so bi o hwe apam owo mu no a ene nipa bebre aware egu ma me nkyere o na ye mu bebre aye mistakes na from today enye mistake Bishop already say anu onye okese ya mama say oma dam hada na ote yanka wo TV so na de awurade ayama ne ti ene odi akira wa bepie dem ha o se na no brada wote TV ho anu o se odifo kese yi nie Ceder hour afa nyame difo se obi biala emfa anointing oil ensi TV ne so na ye mompaye mama so no kwasem oye bi na ofa anointing oil odi si TV ne so wo se esichire yade e wo no so mama wo si mfie sei bebre wasi esichire yale tene so a onum ho aduro dako otime dwonso maako be sesei itime dwonso be 30 kura ansa na ade ache mami se na fe toda na ne ho hyehye no afa mami gye ne ho a enye bishop wasi ebra obompa ye sira so wieye ena onya agidi nom oyo ne bi ena odi bi srasra na fu so adofo no mo sa na jono ade abeche mami anyo so ba kumpo adiachi ukuada den ni nyina wase odwonso bemprensa na najo odwonso ba kope efiri ho okane jonso sha ayete se nchene nyame asane yade enti awurade ya mami diabetes na 12 friend was Bishop, dear me, Obia diabetes in your order. The dear dance we are on tears. Oh, was it diabetes are better so for years? Was it an adjo? Obedience for your Jones was and son Adiach. A radinam ne domso. Mama can say me shira yes was Sompa TV ne Sompa radio so obi antobi na fesuwa na kotono oso used to yen ade ne free ne so ko we ye rade abasa we ye onyankopon ji a ode je nipa wa wote dem a wo hweme ade bi aye de wo so Mejina dance away so say one so oh how no emfiri so ebi ana diabetes na da wo so ebi ana pressure bi na da wo so entu nyina wo yeso de amen dear me da me shira oye no so e wo TV no so no ye took out from Sompa studio say ye be fie ye nu fie na ma me bi frey say wanya stroke for 6 years. So for Philip and a pick up corner. Was it Nansa want maintenance? Or they or ye not surrounding for 6 years. Nansanum and water. I tell you, God is good. God is good. Yeah, I'm a person, my catcher. Wow, shame. I would tear me. Ye young upon on says I you. Oh, how no? Oh, Ebeko. Amen. A town for yeah. Mama, the radius and a quarter say. Medanya me ase, Papa Sunyami Shroud. On your Cassipa, Copim so be a Cassipa. A radin aje, and then when you're in our rade. Amen. Amen. Papa near Essie, Mammy sweating at the altar soon kunim. Now, altar never would see any more. Dear said young Walu of you. Was it one kick I say on Anna? Yanyan Wadia, your mammy, Yanyan Wadia. On one casa mammy, your water on Anchebian will we. Not as so many are your woman and premu,
to amami ebe koni wo no anche ye ne ho ade na owu ye enti ono susu ani free ye wose na ni free ye fie ho no ma me nuanom omma hwan ye obi aho ade e wo fie ho na ono wankasa wagina altar no so ebeduru no so na eye adwuma wose wagina o sabi no wonfa be mada na ni kunu hu no be ma ni hu no osi na siwa enti nka be ma wasiwa na ho ye ne fede enka obe ye ho ade ba altar ni ti no wanya ne ho ade wa wo ma mu nson o wale ye ne konfinhia aduo ne ba a wodi kan e wo 44 years sesei nanso ne anya ne ho ade na nhyira ka nyankopɔn a wode odifo abet a ɔyɛ abeton tamakofo de ane Ghana abetom ye ha obepia ha no no papa enkyerɛkyerɛ ene mpaebɔ ene nani pie se ene ene akɔsu me ma wosika me kru wosika me ma bi wa abrokyire ne ma ne bi yɛ doctors ne ma ba akokra nanse ya naka ɔpere for MP ebi wɔ US papa no enya ade a ne ho kyere no dabi metu ma me wen kra bo so nko ka kyerɛ papa ne sɛ wanyɛ ne yere ho ade megu awade no so for papa no ko wi a kokɔ bronsam gyemo yemu bebre how ba ko pɛ na da so enya saa how na obetimi de wonsa sti obo sɛ Yesu ba wie ya ba ko heaven saa how no so na yɛ altar case no obebre ke no oh Jesus papa no me den kra no kɔma no papa no hyɛ o sense man say obeba o sere me say me man bo so me miensa odobe o ye no wedding te say babawa o mo nsam na urate power mama to wa dance na so papa na asama ehu ni say o say altar ni dia wade anya wo ho no esa de ohia na abeto abusua no so o say asam krade na won fanto ho o say won wu obi a wato bicycle mpo wo fie ho da na cheso o timi say emu o tene wo fie ho mama we nya na okọ by day oba besia na okọ by day kodo bisa na se me mama na okọ by day ba cha nsupa nya na me ko mi fitire nkrofo mfiti pa nya na me dobi na okasai tumi ni awade awrade dia betumi awadam hanti no ma meti na ho akasa ya ye no wade de di kansa ne papa kan ya wade na people de tosu bi mo so wati ni fi ankasa yesi fie kama ma na wote de tosu bi osan ono awa ne private car ayo timi frani bu sa car na ya dada yan to for France amra ho hey sit down paibo aya dobre bia sit down paibo aya dobre bia yeah sit down paibo aya sa wo what ye wo fa hodie wo sabra se safo wo aya dobre bia ti mama ne break here no break ti awra ho sam o se fi ho bicycle koda no amfa na ni ohia fufuo ni aware once I met church or meet make catch us fibu or say na yeden e wo ho so no until you have already affected yenya wo kotu mu ano dana na o yeden sa problem na wo so no o ka ho aso maame we ado pa akọ by day amafo so pa no ko aso ene o break ye no ene efi o timu e wo kuromu no mo me omoko ho no me ko fi ko bompa ya ma asase no so papa oho ni sika untimu gosi dan ye no pa ho a number 1 ne ma no school ni nyina ekoso akwato kwan ebie omo ware eye wedding ne ma dodo no hiso mo private car e be the private so obi a wane de pa obi a ne ma no obi a wane private car enti me check here wo hey Misaka oh come on enti papa o say enpla no obi a wane fie obi a wane private car e mema ni nyina ayo moma eyere ho ade e ma no nso nyina ayo mo ho ade what etu ogina wo hu ni se nyame aye bia ma papa o say awrade nsira na me ne kai kire kra akon bem asem pese me ye ho de o se twa kakra what twa kakra just eyi na break obo wo pa obi twa so onye ho ade kra no gofu as we dey nipa na ehye no bem anu kosugu ye so bem no wo adwuma papa wo kokobo nanu ya ka kire wo nanu ye university no bem pa na twa so me yo o se twa kakra ma me nanu me ne be ko bem ma power twa so de be me twa kakra so for me twa kakra ka kire no mpo
Obinya. Mesunya brekia. Osi ye ni adoye. Me check ya ofri ha kono. Ye ni adoye. Osra no wachi, empanya no wachi. Wo ya sotem. Yes, Lord. The radiase. Edenya me ase papa. Osumi da wase pa. Erade na aye. Enyo mpa ebo anka tokura na me hyemu no. Kama pie na ache. Kama ewu kura na me nyampie. Na me wo ha wa be ha me. Ne baba kwa owo US. Sabre no okoye ne national service wo konongo. Kwesi ada bia no motia. What they am any pa kacha na baba cancel do mami we. Na kwesi ada biara. Yes. Me ba ya cancel bi wo kwesi ada after church. Na the bia not here. Powerful. Enne. Once we breaki. Powerful. Obra renya kwa wo. Oh yes. Mpai ba wo boy. Me nim say rat. Oh baby, quite be. Fansa to akoma so. Bidim sarate. Hey! Oh baby. Bidim sarate. Tono. Oh baby, quite be. Baby oh. Yami baby kwa yama. Subi. Bishop, ya mami ejina ha na odi adansi PSA ahye awurade animonyam. Bishop, ya mami si 2 years ni na pressure yade ababeto na brabo so. Wose na koma no etimi ebona na arise atwam 200. Na wakɔ hospital akwa enko enti abeye atete sem abeto na brabo so. Na ebe 2 weeks ni na ne baba papa ohwe yo Sompa TV sida awano eso enumu ana ne ba na kacha ne se maami nso enhwe bi na ensu a bishop aya wo boss omodisi so na oboso empire no maami enhwe bi ensi so maami si ono nso ehwe bi na odi nsuo ne bi esi so oboso empire na wanom no 1 week pe oko hospital a na omo cheke na omo se ne pressure ni nyina aba normal O ma wonse merade. Yesu nkwa na tiri ya nwa adwuma yi saa o. Bishop mami say o wan some kan. Ceder For Christ o. Papa. Eba ne aketesia bi na yehwe aseda gu ne so na aya obahan. Mo. Papa, mesu o. Me wi ase a me bae. Obi esu a osu se me. Mawu memu ngoche emensia emema mienu ye edubone nomfo obaba konso ka ho na we na me baba na yeshi asedagu ne so no me bo ho na obeka chem se estaku ma hye Sompa radio na sofu bi wo so Sompa TV. Mo. Sofu bi wo so. Enti sister ku edru anwumre no nkron wa enna woni ne mompaye na me se mate adwoa enti edru me de me mattress kura beto wall ayi TV na ani mu ho saa ena me da so wona woni mi chapo no ye no ne me nana mo egu so enti ebo no nkron no ayebo bia ni nsuo gu so me baba na wonu wato aduboni mu ntentan no won de ne picture no me dia ato TV ne soro mo unim susum ni ama me aya fe be ma no me kan sam kire wo mu ntie o me ne hwa na me ne wo makasa enne wo mu ne metra se edi nkomo enu achi baako wa ha mi jira ho ka kire ni sa kwasi me ne wo be ba Ceder mpai bo wo so se merade wo hwam ya wotie me opodefo ne de ne nsa ka oba erade nye oba no mawo amen aw medi wachi aba ampala nyaminim ampala wadi machi aba wo ba no soja ni bia oni mu no wa befa ne konkran
the Nakwatna Bema camp. Ebnadano, one me a video call. Nadio catcher means the one who did Yamia ye. Oh, Mawin this is the doing of God. A radin connected with destiny helpers. Emma Omano, Emma Wankasa Umu. Sompa TV Nyame Yechuma. I will see that I want so. Entimijina ha. Me de Yamia se papa pa. Me da papa se. Me da na sofoni nyina se. Eche se mi fre wo mo me se me mana se yo. Me mani wo se ye mo. Mo mpa ye mame. No mo bobi amame. Enti enne se bi also fathers here. Also fathers here. They also ayat diama also fathers here. Amen. Mama, nyame o hwenyu ma papa se no. Jesus. All the kwa wiye no. O mana wa wo no. Nyame a o ma Saul ebeye Paul. O ma o mani nyina. Enso so emeye Paul. Na umfa adanse merade aparantie me do shewrade nsa ogwan kaso ba baji microphone we di adanse na adanse no be sa onuanu mu nyina amen wo Yesu temo amen Ceder for Christ me pacho 208 6 good years awale mo minya awo first one ba ye essay no doctors declare me say me ntimi wo Ceder fear her and benye intafo obane bema. Say oh 16 years. Oh my Zemerade. Intafo no whatever. Omo secondary school. Omo makwaya. Me pacho yo. Me person dem krado bra na me shira omo special. Me pacho yo papa. Nkrado ye boshema. Me pacho yo papa Martin. Tieni ye. Ose oyede oware ye na eden. Ose me worry 5 to 6 years. Me worry according to omo finance anya ade a metima anyima awo asase we biom. Ena me di to papa wo ha. Me ba ya na papa mama akonche. O mama akonche that was August September na menyim me kwatwa scan na eye ntafo. Na manfo bebi se me sa ba ne se omo to se me ko sofo bi ho e wo kofodua. Me wo ha da bi awie. Obi ba ya Meka no kura chen sofo no otua me kasa na me dida sa dance ya na me say sofo no kura me call ho be 1 second me baaye na ono kasa sa hu so obi epe bibi nyankopon ade a che na program no ye set the captives free that was 208 August na papa say erade adi de obia epe ama na mama atwa hwe wa ha since then ejuma ntimantima mbakura till yinse ne baaye na me san ba cancel ma akona me wo na mbedi adanse ya obi antua me ka hwe eye nyame won sem erade won de nipa ye bisho me ache no entafo a wa bedi adanse wo Ceder worship center no obi ba ne nche be ka kire ne say Mami adenti na wakodi adanse ade sofo no abọpa ama osika se bedi adanse ma ye woni ba on pese nyame animonyam ede de osi nyame kwan na tie mami adanse enam se nyame ye bi ma na obedi adanse no o se no pe transfer na onya mami di ho adanse na tie na pese me ye me top up ma apply sa 3 good years ya mfa mame na oye program all night to aha move to another level. That was 2015 honor baby. Me serve all night no. Na my churo nema. Me churo ya 3 days time. Admission be ana me pen 3 days me wahana me nye call say me letter ewo monche me koji admission no. Ti me koye course no. Be 3 weeks time. Na we program has altar against altars. But when some mama no records general. Me say me be dia dance here. Fi say the radi yama me no. I was say me ko dia dance here. Me free school mo ba no. That was Friday 15th July. Na mbenya accident. Accident the car mu nipa nyina ewu ye. Na aka me na akola kitu a wote ne maame na eso. The God of Ceder, they are not all born hobai. What's your child ballo? Because me ma nya ma me papaya. Na me bo hobai. Na what you bring so there aba accident no nipa wuye. Serious so ono
ɔno wanyɛ dɛn wangu wɔsɛ ka ɔne akɔda baako to a wɔte ne maame no so. And before the accident Tuesday, me sonda ya na omudi me poster ne nam Ceder dan ha. Na bebre so omu nim nipa kro. Na me nkasa me hu poster no na oboni nam bibisa. That was Tuesday. Ne Friday na me benya sa accident. Ti me da kwa for no 5 good years. Na me na afi de omoka amputation. Me ntimi mba. Na me suma me chiba mienu o tena me nche oba papa ho a na papa ma na akwankyere na oba say papa say bibia be fine till time me ankasa e try by papa say bibia be fine be 5 good years na mantimi anante me course a almost say me koye no almost say course na me akoye na mema na omo sa course na me say me be ya me shida ba me konye sa yi no na nka ye 2 years na mo di start course no ti me accident no mo di fair me na me say still mbeko me ko duru ya na nka mes ne be ya me seniors da saa year na almost say there be a professional course ye wo adwuma mu dada ye kwa akoto aso into mo di course na ba 1 year into me seniors ni wie pe into me wie course no na mo san ama me koye second one say me ntimi fan year adwuma ntimi san koye top up me san koye top na me first class baby a na nka me ba be ye adwuma no mo si gise edi me ko district hospital me ko duru ha papa bi so owo ho se be ma bi a be ma kura ntimi be di in charge wo ho ono start adwuma na ye wo me ntimi fa me krata sam embe gine dabre na panyin ni ka che me se adwuma na me ba ntimi ye me adwuma na me yi mani e wo ha na ye be ka che se papa ne se obi oba ha na ye no kura me ko ye na nipa tere o mo ko sa office bi agi se o ma wu a na o mo bubu ada ha obi kura bubu ada ha almost 17 years o da so da ho nam na me se anya panyin di enti na me ba ye o mo se papa ne se me preso am be hu de na me se me ye Ceder ba me wo me ka chire that was 2 years ago ono ka ho se me kuta nkola for 2 girls 2 boys Midda hospital na papa ne frɛ me so oda kwa for nonche na me fa ne bon nche no na me se boss mpacho e bon be wo ye me da na me ye wo dan o se di mbeka no wo de yiwe kuma na fa me bon nche na me se yo mate ti me ye me CS enti me da hospital ho be ye 1 week ti be ba fie 3 days time wo ha na e frɛ me say papa na wo enti me resume maternity leave first day me ko rura office on na bibia bo rura me ho na to say I show be na me ho aye memre baby efiri ho na me start yare na me said no I'm a daughter of Ceder bibia ntimi enya me wogidi say bibia because no bibia say me ko I like your word me ko ye bibi wo office on na me say me ni bibia my landed sister yes afa there Mesa eba Friday mpa ebo say ya na me bompa ya na me say me minim say bibia ye me na me kwato aso ti me sa call back within a week time me me kunu e worry after I won a problem me we no omujuma nti asore de ode de me wo ha na oba be ka che me say o pese on ye me wedding that was last year 15th July and yeah blessing after 15 years 16 years of marriage. And ye move a call your new apartment which is not single apartment 2 flats I will say my bre many enkolana ye they are odia mama plus viper odi mama say plus car efie plus car enti Ceder nyame dia oya mama edoso mbeka ade be san wa ha tini nyina eye gidie obi ba na ebia wo kan bibi na yenim se ebia ya tra Ceder nyame ya bia mame me nan na amputation na my husband say oya health worker mo kasa ote na adabi obi say oh na nan ne de ye ne de because kasa ni nyina ba abontene emma ebi bubu wie enti afede na mo arrange say di me call outside na ye call yes surgery ye wo ha na ne sister bi so wo outside ho na wo ye health worker okọ asole ba ya na say emamu enhamu hu na doctors bi ba aguna jamase from Germany honom omo ba ye the same surgery na nka ye prepare na ye me papers bibia wie na ka say ye di me beko na o say eno asore na obe announce say omo ba Asante region Ghana ha enti emaya ha ye ho enti ye nko honom ye kodru ya na omo ye bone drafting no omo yi mi ka say e wo ha say adi ka plate mu adi ye me nan no
To Satan so na me say the air me the me wo biom kwala miensa na ye na me ko take seed bi say me pese me mbo mo ho ban. Little did I know say after surgery no kra wie no na nyinsen edem biom. Nyame bie ye fo na no a. Nyame bie ano a. Into upon the surgeries na afide na surgeries ni na be 8 our mini padua me. Na me say na be da wo akwala we. But among kwala ni nyina no ono ni nipa na Satan so na ma wura me 40th year 40th birthday February na sa nyinsen so ba ntina ya adwundwin ma me bet day bia me off day bia na me ba na matena so na me bompa say rade sua me edu that day no surgery omo ye me surgery nyina omo ye ya na me mane soso into omo twa eyi omo sas omo ye be 2 days na me sorry nanti no sas surgery Mr. Wura me paying age 40 years. To me, 141 years. No, last time I was surgeons by 8 1 sada. Or my surgeon did me call recovery room 45 minutes. Now, Miss Origin, I'm nice. I'm an auntie. Oh, Mo, some rather. Ain't you dear? Sit down, ya may a mamma no. Nanka ye nekra na me se mbedi sa dance ya be me tena se no bibi kam se me mbedi a dance ya na I was prepared to say nyame ya adoma next week na masra kwan na maba ebedi sa dance we si da nyame nti madane mama enya akola ba akonkola 4 obi pe ba akokora wonye si da nyame nti manye adwuma sida nyamenti position a na me sondaya me sakanya sida nyamenti accident ka mu nyina nipa ewuye me kura me ye hwan a me na kola ketekete nko ana na eka ho no sida nyame enema bebre connect to the Ceder ministry na erade baba ho ba so when you na ring Ceder oh radio ma we ni ma nya yem be radio ma oni mu wase o amen onti mi me nyina na osoma ma ye ba ehama connect yourself to the good place in the name of Jesus. Ebi owo bi obon say na nyame a ohwe asafo no so no Abraham ne Isaac nyankopon no baby a wo so nam bia na ohwe mami amen. Amen. I thank God for your life. God bless you. I cover you and the whole family in the blood of Jesus. May God be with you. Amen. Amen. Bishop Nenano ena oyi achere no. On the Nenana serious. To God be the glory. I pray for you. I pray for restoration. Yankopon koso restore na ho ten amen. Bon sem Jesus. That's what they to America. Ceder for Christ. Pacha nkonua na da me so ne say ye fie kuraye e wo ho sujade wo ho migina hwe medi kurada ma 7 me nko na me ware ya me ho ade me nso me nko me kununu na ewuye owu 2011 nti me ba dem ha me ba safi mu ye kire me din group a ye de me kwa na ye testimony nti me di group ni din ne ye me prayer topic ka kire rade say ya dance di group no de ma ba mu di a onna ma safi so ma me nsan ni adanse me ka hyete asifo nyankopon ani monyam say me rewu 2011 ma 7 no e ba se e besen aware no me nko na ya sen aware me aye me ho ade enti ye nkonua me ba safi mu nyame nam na kwa so aye free me se me ka we hye nyame anyam amen bon sama urate la chese urade besen eyi di aka bia se ye nyame atime yi bidia ene ye je urade di se di aka bia urade be yi afiri ho bon sama ma urade ninsam na awre hosam ho enkura ma konson abusuam ma 7 ono nko ani oba ye ne ho ade ye ne ho ade no hwe hawa ye de to no so anso inhran kan rade se o se rade asan aye ene rade be ye foforo ama yenua bai se odi adanse ahye onyankopon ti asefo animonyam o se obepie dem ha no na yare dane yefunu mu a obo ka bosumi bia okọ hospital yade no ya enko doctor twere droma no onom tese odaduro so wanum aduro ni be 1 year abosumi bia oto aduro no
but opie dem ha no awurade nam ne ho konkro tumi so yi kyerɛw a wɔno amɛka yade na nkyerɛw na wokyerɛ ne sɛ ɛdam ha ya obi ma yɛ chok nti abranteɛ baako a no wɔkyerɛ adeɛ mpo ɛna obewura ne nneɛmam sɛ ɔwɔ chok wɔ hɔ ɛna wɔde baeɛ bishop wode chok yi ma ababa sɛ ɔnwe chok no na yɛfo yade a atɔ no so a wanom aduru akyɛ no ɛbɛkɔ ɔso wɔnom yɛ efiri hɔ wɔantɔ aduro biam ɛbɛsi saa bere a ogyina hɔ ne ho atɔ no yɛtɔ so biom nso afei sɛ ne yɛfiri yadeɛ kɔdeɛ a ɛneɛ na ɔhwehwɛ ba mɛbakyɛw se mfie sɛn na wabɔ ɛba ho mpaeɛ 18 years mfinhyia dumɔtwe ɛna wapɛ ba da koro pɛ ɛdam ha yi a ɛna awurade fa wo so sɛ awurade kyɛ nadeɛ nti wɔ sɛ yɛduru da yɛwo ada ɔba w'anim sɛ papa mpaeɛ a wobɔ maa me no mesrɛ awurade sɛ kyerɛ me deɛ menyɛ papa wɔ so kyerɛ no akwankyerɛ a ɔnyɛ awurade nyankopɔn adom wɔyɛ wieyɛ no awurade akyɛ ne ɛba bɛnyini wakyɛ ne ba bɛɛ ma a saa bere akora ne te aseɛ na saa bere akora no da ɔnight nti nyɛ sɛ nkɔpagyaa no ɛde ne kyerɛ na awurade adom saa mmerɛ okuta ba a ɔka wei de hyɛ obi bia nkuran dɛ nyame ase meda awurade ase meda papa so ase bebree amen deɛ awurade ayɛ ama yɛnnua bɛyi ɛne ne kunu nie papa yi ne ho kɛne ni ɔse ɔno nso ɔmo tete mu ho hwɛ a ɛna onyankopɔn adom yɛ bishop se sida awabere nie na obi bia wɔne yɛwɛn ɛbɔ mpaeɛ anadwo yi ɛwɔ Sompa TV fa nsuo esi television ho na yɛpɔn a yɛbɔbɔ mpaeɛ na yɛbɔ mpaeɛ gu so a woyale a ebi wɔ ahonam ani afa bi ka sɛ wobɛnom nso a nom na fa kɔɔ yam na awurade bɛsa wo yadeɛ papa yi nso se ampa ɔne ne yere te TV ho da bia ɔmo de nsuo esi so na nyame nam so ɛyɛ adwuma mɔm na one day ɔmo te ho a ɛna papa se ɛnɛ da yi deɛ awurade kasa kyerɛ ne sɛ obi bia ɛmfa nkyene esi TV no na awurade nam so ɛbɛsa yadeɛ nti bishop ɔse ampa ɔde nkyene ne bi nso esi TV no na enum na yɛwie yɛ papa ɔse ɔbɛyi ne nantini hanom ayɛ ne yɛ more than 1 year ɛkɔ 2 years ɔntumi fa nhyɛ mpaboa sɛ nkoa hyɛ mpaboa sɛ nkoa ntumi ɔsɛ ɔnante kora agye sɛ ɔpagya ne nantini ayɛ ne yɛ saa nti ɔde nkyene bi fifa hɔ nom after prayers no ɛna ɔkɔ daeɛ anadwo da suo mu ɔdaeɛ na ɔso daeɛ na kɔtɔ aprɛ ɛhyɛ ne nantini nti hɔ na ɔde force ɛtwe ade no ɔtwe yɛ ne tentene te sɛ mekɔkuromoti saa na ɔkyerɛ me papa wɔ se ɛfiri hɔ ne nan a ɛyɛ ne ya ne nyinaa ɛtu kɔ enti so wɔ ha ɛyɛ so wɔka danseɛ wei mɛsida awɔ ahwɛfoɔ wɔ Sompa TV ehu ne sɛ odiifoɔ na awurade de na bɛtom yɛ no wɔyɛ abɛtom Ghana na awurade de ne yɛ adwuma wei ne awurade ayama no awurade ase ansa na ɔbɛda awurade ase no yɛ papa yɛabɔ no adanseɛ ɛwɔ radio pɛn ebia wo a wate pɛn no yɛ papa nana awareɛ ne awoɔ ho ayɛ ne den a awurade de ne bɛpie ha nyame fa so a ɔno nso so wanya yere anya ba no papa no na gyina hɔ a ɔdi adanseɛ no enti wo so a wohwɛ yɛ a wotie yɛn wɔ so wode yɛ awareɛ wode yɛ awo a wɔ so nyankopɔn bɛfa yɛn so ama wayɛ wo nso so de ama amen ana na awurade ase eso yɛ da awurade ase paa ihyɛ papa yi wayɛ nneɛma bebree ama yɛ ɔboa yɛ ne yɛ niba ɔma yɛ nyaba boy ɔkyerɛ hɔ nyame nhyira no paa na ɔma no nkwa tenten ne wɔndi mpɛn na wɔnte no ahyia mu biribi biara wɔbɛyɛ biara no ɛnyɛ nkɔsoɔ ma no deɛ ɛbɛyɛ ɔhaw kwansideɛ deɛ yesu kristo dim yɛ adome saa gyinatoɔ nyinaa wɔde mpagya no na ɔnkyi mapɔm adwua so na nipa nyinaa hu no sɛdeɛ ɛsiteɛ wɔ yesu dim nti amen bishop ɔsɛ awurade nam so ama no nyaba akora no wɔye ɛnka ɔbaayɛ ankɛyɛ bɔ ne din emmanuel bakyɛ bɛyɛ wo biabra emmanuel wɔye wo papa frɛ wo ka ho bɔ nsɛm si akora no wonderful ɛsɛ wanyini mpo aw on your head, ha! Mosanya miani muya, on your head, on your head, on your head. Mosanya miani muya, on your head. General,
Onana awurade na mo nsa so ma papa ne ne yere enyae ene wegyina ha yi. Na me hye se obi a woso hwe me a woso pebi no awurade mfa bi enomo. Awurade mfa bi nchewo de oka amen no aye ho. Me de wo ne wo yere ena wo ba edosuko wo Yesu mugem. Botanti awurade de mo ba asa so ne botanti amoware ye awurade ma ne mrem. Obone fo ne hyehyɛ ye de awurade na ne nhyira mamo. Amen. Amen. Bon semmerate.